Eko Bolingo ho. Bolingo consult. Na no omo atwetwe enkomo kakra. Oyeme bi se umpo mu ye. Yanko pardon bako waja. Ye da nyame ase. Na Bolingo mo de ye fa he. Yeah, and then so yebetoa ye Adesua no so. Na yebedi ka ma atiefo nyina kwa babio asaba twi Adesua brei so. Ene yenim se ye mofra wo JHS no ejina akono. Na wafiri won so hwenase. Nti yebedi ka ma wonyina trinkwa. Se Nyankopon moa wo na onka wo ho. Na nimdie ni ahoden a wo hia no onfa nnom wo. Nyankopon adoma ochina osanada etoso nwotwe no mu na wobetwe twi sohwe no brabo awia donko. Na memenda no ye ne ohia esusu niama binom a aba wo sohwe no mu pen eho ne ne afa niama yesusu ho free bra ye de twi Adesua bre ebre wo opemso 104.7 so nyina ene so ye ba betoa so na yahwe Adesua no se de be ya ye betumi aboa ye mofra na ma wasiesie wo ho ye nti sabre de ye besa hwe ade ye Kabea ahodo a yaka ho asem ne nyina bio nanso ansa na ye be free Adesua na se no ye ka wo se dwumadie Bolingo consult na waso asene na Bolingo consult ye ndwuma ye di nyina ne se ye kire kasa se ko kasa bia mu nti se bia o wo nwoma nkrata binom a opese wo kire emu nsem na se ko kasa foforo bi mu a ye be ni nyina ma wo ana se obi kasa na opese ye nkire ne kasa na se bre kro na mu nso a ye be ya ma wo afi nso se ebia why sini bi na opese ye ntwire sini no mu nsem ngu sini na se de be ya ahwefo betimi ahwe sini no na wakenkan emu nsem no bre kro na mu nso a eno so Bolingo consult be ya ma wo why sini no enye emu nsem na opese ye ntwiro na mom opese ye mfa kasa foforo bi mfa sini no so se de be ya nipa ko bi betumi ahwe na watie wo wan kasa won kasa mu so a eno so ye be ya ma wo kasa ope bia mu a ne bo nso eda fom so opese woni Bolingo consult di enkita ho a obetumi ne yadi enkita ho wo www.bolingoconsult.com www.bolingoconsult.com and I say obetumi afre wo 0502 960 485 0502 960 485 na woni Bolingo consult eni kita ho na ebe boa ma dwuma wodi bia atumi atumpon afi se wo pensem a atwa ye ho ahia enigisem ngomasua amamre amayosem ne de keka ho nyina enso akenkan ama wakenkan atumpon a ene ba bia sese okwa kenkan sansemi wo wa ankasa wo kasemu a eya asante ne fante kasemu nko a eye akannews.com akannews.com wokwa nsemo a ebe boa mani pasitena tumpon wani atumi age no ya tro ni nyina wo twi ene fante kasemu a obetumi akenkan ye ewo ho ene yemra ne Adesua no so ene so yeguso a ye hwe Daakye Kabea na Daakye Kabea no ya wada no ye no susu Daakye Kabea edi nkan no ho nti ye ka say sa Daakye Kabea no se nya ade asem bi na ye de nsiani mu be bata ade asem no ho a na e kire say ewo Daakye Kabea mu nti sa Daakye Kabea no ye Daakye Kabea edi kan nti ye ma ho hwe so say bi a beba befa bekasa betwere besua bedi benom behunu ne de keka ho ni nyina ye Daakye Kabea edi nkan no mu ade asem na sa ade asem se ye kasa ye de bi ye okasemu a nhwe so beye kofi beba ochina ye Daakye Kabea efri say ade asem no ensi ye anase ne ye no besi brebi achi asuafo no bewie ane wahye won so hwase se de tie bia wo bewie ne ade asem no ye wo Daakye Kabea mu se wo kire me a mehunu no hunu ne ade asem na ye wo Daakye Kabea mu ntina ye ka be ene me no bom nanso kasa mu de ye nka mebehunu ne mmom eba atrom a bono firi ho
na yayi a ɛwɔ ne mu so afiri hɔ na abɛyɛ mɛ hunu nti mɛ hunu nso wɔ daakye kabea mu ɛneɛ ɛnɛ yɛbɛhwɛ daakye kabea a ɛtɔ so mmienu daakye kabea a ɛtɔ so mmienu no yɛde nsianimu rebɛ ɛne bata adeɛ asɛm no ho di yɛ ne daakye kabea ɛtɔ so mmienu nti wei yɛ daakye kabea nanso nea yɛdi nkan hwɛ yɛ daakye kabea ɛdi nkan ɛna deɛ yɛhwɛ sɛsɛ nso yɛ daakye kabea ɛtɔ so mmienu deɛ di kan no yɛka sɛ yɛde nsianimu bɛ nko a ne bata adeɛ asɛm no ho nanso deɛ ɛtɔ so mmienu deɛ yɛde nsianimu rebɛ ɛne bata adeɛ asɛm ho deɛ ne daakye kabea a ɛtɔ so mmienu nti sɛ nka daakye kabea ɛdi kan no mu a anka hunu bɛyɛ bɛhunu nanso deɛ ɛtɔ so mmienu no mu deɛ ɛnyɛ bɛhunu na mmom ɛbɛyɛ rebɛhunu nti atwerɛ mu no ɛbɛhunu sɛ bia kofi bɛhunu adeɛ yɛ daakye kabea ɛdi nkan no mu adeɛ asɛm bɛhunu nanso deɛ ɛtɔ so mmienu no ɛbɛyɛ kofi rebɛhunu adeɛ nti kofi bɛhunu adeɛ saa kofi bɛhunu no rebɛ na ɛwɔ hɔ no ɛna kyerɛ sɛ saa adeɛ asɛm no wɔ daakye kabea a ɛtɔ so mmienu no mu te sɛ bia ama bɛnoa aduane anɔpa yi bɛnoa ne adeɛ asɛm no ɛne yɛ daakye kabea ɛdi nkan daakye kabea ɛtɔ so mmienu no mu no ɛbɛyɛ ama rebɛnoa aduane a kasa mu no bɛyɛ ama bɛnoa aduane nti ama bɛnoa aduane rebɛnoa no yɛ daakye kabea ɛtɔ so mmienu no mu adeɛ asɛm asuafoɔ no rebɛtwerɛ wɔn sɔhwɛ no wei nso adeɛ asɛm no yɛ rebɛtwerɛ ɛwɔ daakye kabea ɛtɔ so mmienu no mu ɛfiri sɛ ɛkura nsianimu rebɛ nti mema nhwɛ sɛ foforɔ binom sɛ bi a rebɛsua rebɛnom rebɛhyira rebɛkasa rebɛtie ne nyinaa yɛ adeɛ nsɛm a ɛwɔ daakye kabea a ɛtɔ so mmienu no mu nti saa nhwɛsoɔ yi no mɛma kwan na mewura panin owura ɔsɛe nso de bi ayɛ ɔkasamu na afei yɛahwɛ ɛho nhwɛsoɔ wɔ ɔkasamu mu ɛwɔ twi kasa no mu nso adeɛ ɔsɛm a ɛtɔ so mmienu na waka ho asɛm no ɔka sɛ deɛ di kan no bɛnko ara na ɛsi anim sɛ bi a mmɛkɔ Kumase wobɛkɔ Kumase ɔbɛkɔ Kumase yɛbɛkɔ Kumase mobɛkɔ Kumase wɔbɛkɔ Kumase na ɛkɔ adeɛ ɛfrɛ nsɛn daakye kabea ɛtɔ so mmienu mu no deɛ a merebɛkɔ Kumase worebɛkɔ Kumase ɔrebɛkɔ Kumase yɛrebɛkɔ Kumase morebɛkɔ Kumase wɔrebɛkɔ Kumase ne kyerɛ sɛ ɛyi kɔ no ɛyɛde firi adeɛ asɛm a ɛyɛ daakye kabea a ɛdi kan no mu akɔ daakye kabea ɛtɔ so mmienu mu no na mmom asante deɛ yɛka sɛ worebɛkɔ no a na yɛka worebɛkɔ Kumase merebɛkɔ Kumase mebɛkɔ Kumase na mmom yɛbɛtwerɛ no merebɛkɔ ne yɛka no mebɛkɔ worebɛkɔ yɛatwerɛ no worebɛkɔ ne yɛka no worebɛkɔ ɔrebɛkɔ saa deɛ yɛbɛtwerɛ no nanso yɛbɛka no ɔrebɛkɔ ɛna yɛrebɛkɔ na yɛaka no yɛrebɛkɔ morebɛkɔ na yɛaka no morebɛkɔ Kumase afei wɔrebɛkɔ yɛaka no wɔrebɛkɔ yɛda ase paa ne nkyerɛkyerɛmu a ɛmu da hɔ saa owura ɔsɛe ɛneɛ yɛmmisa sɛ nsonsonoeɛ bɛɛ na wohwɛ a ɛwɔ daakye kabea yɛdi kan ne daakye kabea ɛtɔ so mmienu no mu ɔhu sɛ yɛdi kan ka sɛ daakye kabea ɛdi nkan no yɛde nsianimu bɛnko a ne bata adeɛ asɛm no ho ɛna yɛhu sɛ deɛ ɛtɔ so mmienu no so yɛde rebɛ ne bata adeɛ asɛm no ho na nsonsonoeɛ a ɛwɔ mu ne sɛ daakye kabea ɛdi nkan no adeɛ asɛm no yɛni berɛ pɔtee a ɛbɛkɔ so yɛnim berɛ pɔtee a saa adeɛ asɛm no bɛkɔ so nanso deɛ ɛtɔ so mmienu no deɛ ne mmayɛ no ɛni akyiri ɛbɛtumi aba sɛ berɛ a yɛrekasa no yɛano sii a yɛbɛyɛ adeɛ asɛm no hwɛ nhwɛsoɔ yi
Kofi bɛkɔ nkran yɛka sɛ Kofi bɛkɔ nkran a ade asɛm no yɛbɛkɔ ɛwɔ Daakye Kabea edi kan no mu sɛ ɔkyena Kofi nkɔɔyɛ a Kofi bɛkɔ nkran edi na awɔtwe na Kofi nkɔɔyɛ a Kofi bɛkɔ nkran edi abosome mmienu na Kofi nkɔɔyɛ a ane Kofi bɛkɔ nkran afe ba Kofi bɛkɔ nkran enti ɛno kyerɛ sɛ ade asɛm no ne yɛ no ɛwɔ akyiri yɛnim brɛ pɔtea ɛbɛkɔ so ɛno yɛ deɛ di kan deɛ ɛtɔ so mmienu no Kofi rebɛkɔ nkran nti Kofi bɛkɔ nkran ebetumi aba sɛ bra yɛ kasa no ya no si ya Kofi bɛfa ne kotokuo asi kwan so sɛ ɔkɔ nkran anaasɛ ya no si ya Kofi bɛforo ka sɛ ɔkɔ nkran anaasɛ ya no si ya yɛbɛhu sɛ Kofi apu afiri dan mu a ɔkɔ nkran ɛno kyerɛ sɛ adeɛ asɛm a ɛtɔ so mmienu no ne mmayɛ no anaa ne yɛ no eni akyiri ne mmom ɛwɔ animu sene deɛ di kan no nti sɛ ɛka sɛ rebe a na ɛkyerɛ sɛ bra nipa no kasa no obetumi ayɛ adeɛ asɛm no na no si ya ɔbɛyɛ sɛ bi a mebɛkɔ afuom no kyerɛ sɛ bra me ne wodi nkitaho no mpo bi a na mesiesie me ho mehyɛ mafom tade na me ne wo kasa nti mebɛkɔ afuom anaasɛ mefiri abɔnten aba bɛwura fie menya siesie me ho deɛ nanso mebɛkɔ afuom kyerɛ sɛ efiri saa brɛ no kɔ biara metumi ayɛ adeɛ asɛm no nti adeɛ asɛm a edi nkan no ne mmayɛ no wɔ akyire yɛni brɛ pɔtea ne yɛ no bɛkɔ so nanso adeɛ asɛm a ɛtɔ so mmienu a ne nsia ne mu yɛ rebɛ no deɛ ne mmayɛ no anaa ne yɛ no wɔ animu nti ɛno ba ntɛm sene deɛ di kan no ɛho hwɛsoɔ na yɛdi kan ama ɛwɔ ɔkasamu mu no ɛnde yɛnhwɛ sɛ BC sɔhwɛ a yɛnsuafoɔ ɛbɛtwerɛ ne Nyankopɔn adom ɔkyena yi ɛho sɛmisa bɛn na aba a ɛfa nea yɛsua yi ho memenda no yɛne usua bi a yɛhu sɛ mfeɛ mpinu ne aduonu baako sɔhwɛ no wɔma asuafoɔ no ɔkasamu binom ka sɛ wɔnyɛ adeɛ asɛm no wɔ Daakye Kabea mu enti mene ora ɔsɛe ɛbɛyɛ bi wɔ ha mebɛma no ɔkasamu binom a ɔbɛyɛ no wɔ Daakye Kabea mu nti ora ɔsɛe ɔkasamu a edi kan ne sɛ okuani no adua aburo Daakye Kabea edi kan no okuani no bedua aburo deɛ ɛtɔ so mmienu no okuani no rebedua aburo yɛda ase paa asuafoɔ no twerɛ nsɔhwɛ no nra Daakye Kabea edi kan no asuafoɔ no bɛtwerɛ nsɔhwɛ no ɔkyena deɛ ɛtɔ so mmienu asuafoɔ no rebɛtwerɛ nsɔhwɛ no sese ya yɛda wase ɛneɛ Onyankopɔn hyira abrɛfoɔ Onyankopɔn bɛhyira abrɛfoɔ deɛ di kan no deɛ ɛtɔ so mmienu Onyankopɔn rebɛhyira abrɛfoɔ yɛda wase paa enti yɛhu sɛ yɛka sɛ sesa ɔkasamu bi kɔ Daakye Kabea mu a deɛ hia yɛ adeɛ asɛm no bisa ho sɛ adeɛ asɛm bɛn ne wɔm na afei wayɛ saa adeɛ asɛm no wɔ Daakye Kabea ɛno mu ɛnde yɛka wo sɛ dwumadie Bolingo consult ɛna wasɔ asene na Bolingo yɛn dwumadie a yɛdi ne sɛ yɛkyerɛ kasa se kɔ kasa biaa mu nti sɛ wanya nkrataa binom a wopɛ sɛ wonkyerɛ emu nsɛm no ase nkɔ kasa biaa mu a yɛbɛyɛ ama wo anaasɛ wopɛ sɛ yɛmfa nsɛm bi ɛmfa sini so ɛwɔ kasa bia a wopɛ mu nso a yɛbɛyɛ ama wo sini no mu nsɛm na wopɛ sɛ yɛnkyerɛ aseɛ ngu sini no ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ahwɛfoɔ bɛtumi ahwɛ sini na wakenkan emu nsɛm no berɛ korɔ no mu nso a yɛbɛyɛ ama wo wopɛ sɛ wo ne Bolingo consult di nkitaho a wobɛtumi ne yɛdi nkitaho wɔ internet no so wɔ www.bolingoconsult.com anaasɛ wobɛtumi afrɛ yɛn wɔ 0502 960 485 so 0502 960 485 woni Bolingo eni nkitaho na yɛbɛboa ma dwumadi atumpɔn twi adesua brɛ yakraw Nyankopɔn yɛ adom a yɛwada hwɛ yɛnim sabre ya